Yo, yemi asam ya dase. Yo, nyame mani atiefo. Ya bompa ya wie die. Na onyame asam no na yede eba. Ifa konye so no masre dodo a ehwe wo Facebook no Facebook no kwa Adehye FM 99.1 program Edem Life ewo ho. Na Facebook no so ubeset me ahwe ujewura evangelist ujewura ahon so no search ya wonsabeka adofo no dodo e wo TikTok no nyina mo share la video no e mai na mo fa comments no fa so ebre no so e bekenkai. Hallelujah, amen. Kwasi ada no ye ba wonchai ene obedi nkomo eye nra no pa ye ba wonchai no obedi nkomo na nyame asem no ye be kasa fa ewiase akono boni a ewo ha nipa binom de omu nipa dua ebo ndi onkonkro no ma ye ka ho asem bebre na dwumere nso awurade de asem foforo ahia no ndi mesre atiefo nyina se monye bre na yentie nyame asem Kristo ohira nda amen. Ewiase we no ayetimo no afutuo ehu hia Ba ehu hia se onipa bia eti afutuo serba ya na braba obo no ewie no onkunu no ho anase onkosa akwam nti se de wutie bia no onipa ompa afutuo ho na meka afutuo a efiri Kristo na ebeboawo ama wunyina so awie nkunimdie etina no Hebrew for nwoma no eka ho asem Hebrew chapter 3 verse number 13 ene masemo a mede ba no matudin se ensabro enye njoni padaseni hweye na wankɔwe Nsaden ankobo Ishanka Yesu de da amen. Hebrew chapter 3 verse number 13 ko About Hebrew chapter 3 verse number 13. What you say? Ko Na muntutu mu hofo. Awurade asam say yentutu ye hofo. De bia do da so bodin se ne. De bia da oda so bodin se ne. Na bone na da mprim mu bia koma. Said ye be ya bone na da. Emprim ye mu bia akoma. Yes. Yentutu ye hofo. De bia da oda so bodin. De biara da oda so bodin se ne. Na bone na da mprim mu bia akoma. Say bone ho na da afa wiase nyina. Yes. Bone ho na da. Bone. Yes. Ho na da afa wiase nyina. Ti se wanti afutuo aye nyame asem a obede enada asem ebefa wadwi nomum ebewi ase no na wakotu nyame mra. Nti Bible say yentutu ye hofo de bia do da so bodin se ne. De biara da oda so bodin se ne. Na bone na da mprim mu bia koma. Said ye ba ya bone na da Mprim ye mu bia koma. Mprim ye mu bia koma. Yes. Nti anwumre ye wo afidikesie so ene ba urade asem so ebetufo. Yes. Sada ba ya wasetena abrabo a uboi una kakra urade asusu ama no ubetimi ananti wo Kristo. Ishanka Yesu de da amen. enada bebre na ba wiase No kre. egwa hodo Ba na ebese ensabro enye boni bia ne bone. yes So mo plan no musa. ubetimi awe nsani bia se de wo pe Nsaden no babro kura mra Mra. ana Yesu kura bae no obedane nsuo ma ne dane nsa Solomon no nsa. Solomon no nyina wiwi be broi enti me ye Kristo ni de se mitwitwa bi kura enye hwe Mimi bi kura di. hallelujah Amen. obi kura timi ka se me bra na me de timi fie Me bra me fampie. me fampie Chame de. nti e wasikafo bebre a o masisi adan a o maye sport e wo modern Shedanim. e wo hall ho yes ti say wo mo sisi adan no a
omabo bra omunim wiase no adam bebre omo yes ade ne bi shem mini sport ubo wura ho a ensa bia ebro ebisi ho jemeso amen bari nyame asam kasatia nsabro yes ana nsabro no nso no ensaden mu na firi ba yes so kwore nsa anu odin a enu mu na nsabro ne de ba efiri ba shanka yesu din amen se wo hwe Ghana ha titiru se Ghana ne yete eni wiase ha se yufu no eba ni nyina eden saden wie ana si o mani so nsaden wie so ti ase na me ma wo huru na wati ase e wo tworo no mu se nsaden anyama onipa dasani nsaden wie yes o hwere sa no obura nani na ba bia biem onipa sa kokko nsaden nyɛ tie bia na wo tie me dɔfo na wato ensawie mu ntentai enye doko ho asɛm na meka nye koko ne fantasɛm david me kan sa bro yes shawu tie me na wo ne monom a me hiraw asɛmpa yi kɔso no sakra ne gyan sɛ ba ya awurade behu mɔbɔ shanka yesu din da amen otwedi aponyankopɔn ne humi bi ewo nipam yes eti home no a ewo nipa mu nti no e ma de bia no onyankopon ni ku nipa ho Genesis chapter 2 verse number 7 ma honya hapa asam okay ebreko ena anwumire yi masam no matodi se aya chiwode ma onipa se obere nsa anu odin ana so obenom ensa anu odin yes jemeso amen so onim no mu a asampa itie ne fasakra yes ifisa ensaden etire nsunsanso a ebeba wo so no enye papa no odin rade fa bone nche amen obi awensa awu obi awensa amana braba sei yare bi da obi so eyensa wiemu ene onyaaye yes obi awade agu eyensa wie ntia jemeso amen tiansaden wie ade ahohora efra nipa na egu nipa no mu ase rade fa nipa ba ne nche amen Genesis chapter 2 verse number 7 what was I na awurade nyankopɔn de fam dɔte na nyuro onipa otwedi apɔ nyankopɔn de fam dɔte na nyuro onipa na ohume nkwa home gu ne hwene mu fo wie no anu ohu enkwa home egu ne hwene mu no ankasa o yes wɔtete fam dɔte bo nipa wie no na esese nipa timi ekeka no ho yes ti ade ba ko a ebetimi ama nipa timi ekeka no ho eye home no a home no nso unya no ba bia agisa Christ nkyai to ono ankasa ahumi gu nipam yes ana nipa ba de ba abaya okrati asefo yes shanka yehu de da amen eti home no a efiri nyankopɔn mu ba ya ebewura nipa mu no ana ema nipa ese onyankopɔn yes home ni ntia sene home no a nke nipa nsahwe mane onyankopɔn suban so jemeso amen eti esa home a ewo nipa mu nti no abre bia no ye na onyankopɔn ani ku nipa ho yes ku nipa ho nonkum yes onse okɔ ha da ya de mo oni eku dan ho nyina ne onioma egudan ɛhɔ no wagya pade wo so ta say yes okɔ ha da na onioma ngumu a okɔ pede wo ngopere wantu punu no mu kra don't mind because obi wura ha hwe na ho bare wo ha dan ya wabɔ ka siesie mu no wobɔ efie anasa dan ho bai because ne nyewa de bai ɛwɔ hɔ na ni ko ho osiesie no ohani ye shanka yesu dei amen yankwa na awurade nyankopɔn de fam dɔte na nyuro nipa de fam dɔte nyuro nipa na ohun kwam ho gu ne hwenem anu ohun kwam mi gu nipa na onipa yɛ okrati asefo na onipa ɛbɛyɛ ɔkra wɔte ase yes to onipa bia no ho wɔ mfa so onyankopɔn nim ebia na wutie me pa kyɛ wo wunim kristo ana wato ho mpai ana de ho ama kohwibra abrante a wutam anwumere hwe ho yie ba hwe kristo wate yes
na ensawia no a wodi asi woni suaro me pa chewo wan kesi wonu onyam ana wo ton na daachi ubenu ho sa woni onyam Rani fa bone ncha amen se so hwe wiase ha emrantia ne maba wo a eye oman Ghana daachi atu nsawe eno me wura ho ebra ye kwete tare ye program process no ofa adagya kwa no so saa akro bi toatoa so ho na do prepa na ye dur ho na nipa bia bodem sisi table no saa na nsa hodo sisi table so a emrantia ne maba wa mu mpanimfo a every Nsaden aye ne man sam fata metuwa na me wura ho me ba me chawo se obi ba na adwem posa ade a Nyankopon no akesa firi ne hu me mo asiesie no obesa no a onyame ani sasa ni pakro ani sano yes so bo adwem posa de nyame asiesie obesa no a nyame ani san yes we say nipa e Onyankopon bode okay jemeso amen amen 1 Corinthians chapter 3 verse number 16 ya hwa te bu ho 1 Corinthians chapter 3 verse number 16 me no kasa fa Nsaden wi ho yes ko 1 Corinthians chapter 3 verse number 16 what you say was na munim se munim pade Kristo asore da eti anam ho me no a e ba ye ni paduam a yetimi keke ho nti yes awurade se me misa me dofo a wutem anwumere sai yes munim se munim pade Kristo asore da ye nim sai ni padua kita ye no aye ho aso dai Nyankopon asore da Nyankopon aso dai na Nyankopon hom timu mu na Onyankopon hom timu mu so obi se Nyankopon asore da ya eti ho me no a etie mu nti no ye ho won faso Onyankopon ni pa eti so obi sai asore da no a se no Nyankopon be sai no shanka Nyankopon di amen se obi sai asore da no a se no Nyankopon be sai na Onyankopon so be be sai no e be sai ni pakura o sa asore da yes ene se na ekoso eno ana ekoso no mun sama eti asore da no a e ni padua ye oni ma bebre a ye de sai asore da yes emu baako ene ensa ano oten awie alcoholic drink se ni padua no yes so hwa Ghana ha evangelist ya wo over 120 to 20 you can say 150 companies ya eya Nsaden ai bo ndawuro awo Ghana ha ensa abra onomu a ebese wuni padua you over 120 companies ya e produce sanyema produce Nsaden no yenu nyina food and drug board fo wadi atum Rani fa bone ncha amen ensa abro no ebe ne club eno friend club club ya chill o ya se bia de no ane de no club hallelujah amen eni twahuru 1931 and we establish a company 1931 what you check years you 2024 mu what you work out me don't go wutie me 1931 ana club no omu bie ya ana ye adwuma ba pem sese hallelujah amen hwe nipa ensa wei wo manomu amu ma bra basai what you told that because ana nam kwa ho a on sat creators no omutimi lodu sa na tata so sa long you know long car vehicle no trailer no na bia na ya hyehyɛ ne sa obehwe no na empty ones empty ones nko a ko fa bia ba asom de akogu jemeso amen ebu also ba ko so ya fra no star beer jene to ayi green no star beer and also 1946 ana no su company no ebae aya adwuma bepem sese asina Ghana nya independence kula hallelujah amen anya wo Guinness beer and also 1960 yes and also establish ye aya adwuma sa bepem sese Rani fa bone nche amen ana go down so ai go down so yes and also by 1970
Sa companies wo nyina eye nsa abro. We nsa abro. Mane fa won nche. Amen. Ansa na ye wo Smirnoff. Eno mo se mansa. Am se ebunyanya. Ebunya nti eye madea. De na Kristo fo ma bebre awibi. Awibi. Mane fa won nche. Amen. Ane wo Henneken. Ye wo vodka. Vodka. Ye wo Bellish. Bellish. Bellish ni e mo fura mu no. Mane fa won nche. Amen. And there was Savannah Dry. Savannah Dry. And some be din am able watch it. Yes. Nsaden. Nsaden. Na kiso for me pray. Adu omo wuram. Adu we kan se na go street ne so awre ho. Asa Ghana ha. Ye mi asodan e wo ha. To tona so kon so dem e ko bo nyame den. Me se biara wo tie me. Na wo Nsaden no ma tia sempa na sakira. Jeniye. If you say anya ade papa esese wonom ama mepacho onipa dua no wodi ye bibi ama ne yeye e be guo no ba se. Yes. Rani fa bone nche. Amen. Amen. Ye ba apetashela nso a Petesi. local wine no. Local. Eno so ewo emma bebrebe ne wo fa hye. Wa wo bebere. Yes. Ye wo kasa preko. Kasa preko. Alomo. Adonko. Badana. Koleke. K20. Yes. Hallelujah. Amen. 2 p.m. no. 2 p.m. 8 p.m. Pusha. Mafia. Atemuda striker. Ebetu bitters. Madingo. Obuase. Rani for one inch. Amen. Ana baako bi nso abetom se ye frɛ baako bi snake wine. Snake wine. Eno omo heda che wo wine kasa. Owo. Se kyere bena na omo de na gu tuanim. Na omo de nyema bi afrafra na aye nsa na nipa de hyani eno. Nungu ni yam. Nipa bi no ma gyina dusumu o. Hallelujah. Amen. Na sansa wa ya enipa bi anya sika omo de bia omo ya no. Omo anya amasa wo banom amena bo nipa bia o. Dabi. Ebe saw. Yes. Kumase ha eni ekurase a efa na baby kurada. Abebia na be. Eye kan se na doa. Ani asikyire no ma ta no wo ankurem. No mo no. Yes, enti awe na ache a na omodi afa envidiem. Developer na beba na omodi a produce. Nyame ba. Nsaden nyɛ ma wo sɛ wodi be bɛka wa no. Dabi. Na nka mpɛsɛ okrisoni. Na ne fa bɔ ne nkyɛ. Amen. Enti sansa wo nyina da. Sɛ obi aboda de mpo sɛ odi bi bɛka ne nipadua pɛ. Nkonkro se nipadua wasɛn. Wasɛn asɔre. Rani fa bɔ ne nkyɛ. Amen. Ensa ya ka ho asɛm Nsaden egu nipa no ase. Egu nipa no ase. Yes. Nsaden egu nipa no ase. Enye. Sɛ wantwe wo mfiri ho a ɛwɔ nsunsuanso bebre a ɛde brɛ wo. Rani fa bɔ ne nkyɛ. Amen. Etimi ama wo lose or respect ebu nipa wo ma wo. Etimi hwere wo. Nsaden no. Ho nsunsuanso be na meka kyerɛ no. Hallelujah. Amen. Esan etimi abɔ wo chances atugu. Nsaden. We bought chance. Abɔ chances tugu. Udofo bi wa kwantrom e bia wo bra wo fa bi. Abusuanim opese obefa wo na oboa wo. Emu abra boyeye. Ensanti wagya amoa no. Because sika kan won sa na de wura bi aba. The Korensa. Rade for the baba na nchaw. Amen. Nsaden timi say awade. Ni gu awade. Yes. Eti emunsun sansuon bebre. Eti na nwumira yi ya no afidikase so atu wiase ne pa nyina fo. Se obian hwa wo ye na onti no fi Nsaden ho enye papa. Nye. Rade for one nche. Amen. Nyame ne pa bi. Osi so na oni nyame ne di nkomo. Ni nyame ne di nkomo. Yes. Awo ti nyame ne. Awo ye kisoni mapa. Yes. Nsaden wie ho asɛm a ye kan wanti a okono mu bi pa onyankopɔn no nya bono. Ema ko wiase no guase poto ene to no so. Genesis chapter 9 verse number 20. Yango. Genesis chapter 9 verse number 20. Verse number 20. What say? Yes. What's in the name no? Na come up with Genesis chapter 9 verse number 20. What's in the Noah frase yokua? What's in the Noah enso yire tire no? Was shase yokua. Na wo yebo beturo. Na oyebo beturo. Na ono nsa no bi. Na Bible say
Noah ye bobi tuo bi pa. Ana onom nsane bi. Ana wonom nsane bi. Na obroi. Na no da ntomadan mu. Na Noah ada ntomadan mu. Ana ne ho da ho. Hallelujah. Amen. Nsaden a okorwe ya obroye no. Aso se onom ye no ade bai. O da ntomadan na ho da ho. Wo broi. Obro da dija. Nipa bi a mobo. Mobo papa. Obi teme we nsasa no abro no da gatem. Nipa da seni a wadan ma me ye mbuso ne nkra. Wabon Yakobon bone se suba se so. No bon mai. Na wabro chese tita. Wa ubehia no na odagatem. Wa yiri se tan. Adaya baduma se. Adaya me yere emfi me biem oba ne so agya me. Yere ne me na. Brother, agya. So when no wonam no eno ntia se kwame nsade o. Dabi. Waduma no asai no eno ntia se tunsawie. Wo se wo ni padua. Onyakobon wa manyam bi a ode bra wo. Enti fa nsade nsa no. Wade fo bone nche. Amen. No wa kwame nsa broi. Yes. E ko wi ase na odadaja. Yes. Bro hate wada. Wa bro say ta. Ye do atokwa. Genesis chapter 9 verse 21. Wose na onom sanu bi. Wonom sanu bi. Na obroi. Na no da ntomadan mu on ho da ho. Di na da ntomadan mu on ho da ho. Na Kana Jaham ko hunu na dadaja. Kana Jaham ko hunu ni papa dajam. Na ko ka che ni nua no baanu wadi ho. Anu otu mirika ko ball ni nua no mane. Na sem ne ya fete fantoma. Enti sem ne Jafet e fantoma. Na won baanu di ko gu ni tiri ho. Ana on baanu edi gu oba batiri su sei. Na ochi ne ko kata na dadaja so. Enti won ko ni papa ncha no. Wo mu danu wo machi. Ana de call omo papa ncha because eya no me ma akwada se wo hunu ne maame ana ne papa dajam. Yes. Bata e wutie me awa akwada. Ukodware anu aso bansa na nna ko wura dwan. Eya no me ma wo. Eya no me enye akura wo wawo no. So jase na wo hunu jase na nie fi kakra. Wate kasa. Na bata kodware a na waso akura ne nsa no ni nyina ko wura dwan ho na oni na akura ni nyina dware. Wo de homboni wura akura ni. Hallelujah. Amen. Obitime bro sa me ka se ma bi onyayie awo ni nsirim krom an wakọ ayie no bi ensa ho asema nsade ho asema yake ya na wakọwe nsa bro obai na yere ene na se ye aduane sera ba ya obenya biadi no obai wonim se dabe ne yere na ete godu na se onim se na se obitime bro sa no abro na aden abrabro na aden abrabro na aden obai ya no wabie ne je na waji kokudonsu agu ne nsam na ode kire no uhunu sei azu uhunu sei se modu afa de oya no wa hunu so no de onim he ade a che ya ti na ni soro afa ni ka kire no sei ade we na beye e da no a wade no gui Azu uhunu sei da no a egui azu uhunu sei hallelujah Amen. sa na gine da ho a e ka onye me pacho bebre enunguase ade we da na bi da. Eti Noah ensa okọwe no buru yente no na obeda deja ana ne baba ko ekohunu na degem. Yes. Yankwa Ento aso na tro se wato sai na wodane woni kire na odane wani mu kire na wanhunu wona dagam wanhunu wani ma dagam na no wani so tete firi ne nsaburo mu no ya bra Noah ani so atete firi nsaburo na wote de ne bakuma no aye no na wote de ne bakuma aye no waka se wadumi Canaan. Hallelujah. Amen. Wo san ye ni ye nyina no jo ye nyina no a ohunu ye wanhunu obitime wen sasa wo prosa na wo noan kasa ne ba na wa chene na koda obitime prosa na me pacho bebre ne ferefuo bi na wakogidi na tem wo to de ne ba ni o na djuma wura sa abana ne so obi a wen sade bia wo bra kasa tente wo fa ne kwa me kasa sa wo hye obi na wo de kasa tata wa kwawi bia bo o kire mu kire won ko a brother baba ne nche Amen. eti abra Noah wo hunu se wo dadaja afei na otume ne baketo no a obehunu na dajam na so ba sa no ne nim agu ase awie bana ho awie dofo a wotie me ensade nye o egu ni panu mase Ampa. na no akwa yie
ensa wo de ko kan wa no hwe de wo ye no ayi na se maame mo to ho se obia buwo mpatamu ha obia nim se wo ya noble my obia nim se wo yo ba ubu ade ensade a wo de ko kan wa no nti ene wo lose wo respect wo lose jawati ranin pa wa no ja amen kaka to so me o de edisembu o mamunya Genesis chapter 9 verse number 24 to say o say na no one so free ni sambro mu no one so free ni sambro na what say de ne bakuma no aye no no say de ne bakuma na aye o kan say wadumi Canaan obaye nkomu nko ama ne nua no obaye akomu akwa ama ne nua no na o kan say insane sem nyankopon hallelujah amen enti de ne baketo ne ye nti no odume ne ban obia nyankopon ene ne namo odume no wanya ogie afiri nsuyirim na watima ba for dia mana so nyankopon ani e ko wi ase a ensaburo nti ne nima ko gu ase ya teje gu abonten kokudo nsuro ni no rana fa wane nche amen loton so ebito no Genesis chapter 19 verse number 30 yangwa Genesis chapter 19 besi se woni Nsaden no ma ene nwumere ya twen ho hallelujah amen obi enti agoro awan Nsaden wie ho ma na yasie no na bi ma bi atasoma so hallelujah amen oflabrotire bai obehefie ana odi namfo achi omko wura bi aba kikiri na omode poison akuni nsem akuru poison yes shanka yehuade amen it is your two was Nsaden Nyɛ me pacho twon fre ho enyiya no na akunkum unu anu bebre prepare unu anu bebre run go one nja amen ko Genesis chapter 19 verse number 30 na Lot free so wakotena bepon no ho Lot nso afiri so akotena hen bepon no so na wone ne mama baanu no efri se osuro so watena wone ne mama baanu no kotena obodan bi mu wone ne mama baanu no kotena obodan bi verse number 31 na nabakan ne ka kire kuma no se ana abakan ne ka kire ketwa oba ne ketwa ne se yaganyini wanyini no barima bia ne asase so a obarima bia ne asase so a obeba yen ho se dia asase so fo nyina amane tie se dia ba ya yansu ebetimi awo ma yes God verse number 32 wase bra na yema ye jansanom enti de ba ye na ye betimi ne ye papa da awomenti yema ye jansanom yema ye papa nsanom ne ye ne nkoda na obro a ye timi nya ho kwai ne ye nya ye ja ho ma na ye ne na koda ma wono so ene ye timi awo adua panini fa no hwe ewia so ho se wa mu ani ana ho a se obi pewo a otimi fa sa kwan we so epew enya oba bi tie me oye virgin so tase no oye virgin ene onye virgin biem nya bibia wo okosera boy bi yes ono ankasa adamfo ogirije no okosera no ekɔwi ase na ɔde Nsaden bi ema no so wonum kokodi a omro so tase na obɔ modena pe Smirnoff wi bi ese mansa bo so a style ya ohwegu grass mu kura num bi da darling ya to ye ya wonum ya na efa wono an woni teye wono dai hallelujah amen etu obi atimi aman ho kwan ama wo bia na nka onye ne saso mpo a obetimi na nante ensaburo nti wala timi onipa na timi ene na kwakoda saburo nti jabra panini ka saka sare pa ana mo tobi ti esikwa Genesis chapter 19 verse 13 na to say na wo ma wajan sanom ya na to no eti anato no a ana pani no ana ketwa no ya kwai na abakan no komune ne kodai ana abakan no kom ana ne papa kodai na wa hunu ne so de ne emudam ensa na brolot papa bruno masa ensa bronye o wa hunu se ono bi kura bada ensa bronye ababa obi ekọ sport kututwa bia wo yo ba no Nsaden no mo a jayo oba bia onim alcoholic drink de num bia odwamanfo odwamanfo yes oba bia onim sa den anum bia odwamanfo adokro no abrantie bi se wono de oyi titi wono nan sport ana wo check sa ne man na wo mo yi movie ni titi no pala halafo nti Bantima street so no konya ababa obi wa bra se girl no obi te na koma broken heart ni bi no abrantie bi te na koma ana wo de ho awre ho a
Eweza. Ene ne bia ise twa table ho ahia ni. Hwere saa. Tie bana ni na Oboiski ono so wote wanko na anu age mot. Oboiski. Yes, it wo say e wa ye dia no rush again no. Ana ochata dropping ene ne fie. Kodu ya no ohye ababa no ho atuma. Nti ahomache ge yensana tinani so osore. Wodem se ne bucket one junior ene dan nchen. Junior won sore nko skru ade ache wo da wa dey. Yeah, junior we Oboiski get in na wo no. Oba ne nsa bo na koko. Oboiski get to. Wo samana nim. Wo ha akwara, sa akwara so pani no da ho. Semanse boy. Yi. Wo se wura ni na hopon. Ye nsa de ya minie. Ran fa ba nche. Amen. Wo pa godawuro, wo panka. Wonya no a e de bai adawie. Wawie. Okra untimi nka. Eti pani no komo. Ane no papa ko die. Yes. Papa na hu se ne ba no po ene na beda. Yanko. Wase no ma wanja nsa no ma anato no. Wo ma wonu papa nsa eno ma anato no. Na abaka no komo ni na ja ko die. Abaka no komo ni papa ko die. Na wahunu na ne sodiem. Wahunu na ne sodiem. Na ade ache ye no. Ade ache ye. Abaka no ka kire kuma no se. Baka no ka kire keto an se. Wase hwe. Me ne ma ja ko ja na to yi. Anadwi me de makosa pa me ho. Makotemeka. Makotemeka kura. Makotemeka. Ensan me ma papa no mo broy. Tumi no. Hallelujah. Amen. Enti eba sa ntini wantimi kura nsware. Dabi. Na me ye de me ye bia. Enti won su tu anama yankwa. Wase. Na me ye ma ne nsa no ma na dwin so. Enti ma ye ma ne nsa anadwin so na unsu kom. Na won ne nkwada. Na won ne nkonkwada. Na ye nya da ho ma. Sade ba ya ye betim ne papa wo ma. Yes. Na o ma wajan san ma na dono so. Ono so keto anu koye sade panyin ka kire no. Na kuma no so sore ne naja kwadai. Keto anu ne papa kwadai. Won hu ne na ne sodiem. Won hu ne na ya ne sodiem. Na no to mo banu ne nyina nyinsan wanja. Ya bra omutu sa na mo we no. Omu bienu nyina enyinsane. Na baka no wo babarema. Na baka no wo bema. Na otu ne dimwa. Na otu ne dimwa. Na mo bofo ja nyina besine. Yakwa. Na verse number 38 no. Yes. Na akuma no so wo babarema. Akuma so wo ketua bi. Na otu ne di Abenami. Anu otu ne di sare. Abenami. Hallelujah. Amen. Emma omu wo mne sanso manfa kwa papa so. Anwu manenti no. Emma no omba ye huhufuo. Huhufuo. Hai. Tutrasa mo nko a. Tutrasa mo nko a. So the name Awurade fa ba no. Amen. Tutrasa nko na nkwara no. Omba ye ebesi ne. Mo afọnya mo mfo. Eti na me ba. Se ye tufu se Nsaden Nyɛ. Me pacho bebro. Enkasa eye na wo de hu bewuram. Se nipa no monyam se nipa abrabɔ. Yes. Nipa binu mo di kai e wo wiase ha. Na omutu nsan wia no. Amwa wo mo. Ewia no ko ne basa. No kwase. Rani fa nipa ba ne ncha. Amen. Eti ya na edu ba bia na babro no abo nipa kokɔ. Mi asam no. E bo nipa kokɔ awo Nsaden wia ho. Nsaden. Ti so ni no mu a to free ho. Rani fa ba ne ncha. Amen. Isaiah chapter 5 verse 11 yankwa. Me say me no kasa fa Nsaden wia ho. Se youth na tuomu se abrantie si so a at the age of 15 years na ono no onimtwa wo be hia no ono ne botom na yekufu enye bibia o enye handkerchief enye mobile phone toto pack you say eni burukutu na nsai amekwa ye popi free mu amekwa ye eye ni ginemu ya wada no so saa na wo mu ye nsan ya bi e ba ho be bo nsan na me bra ba ko no mu na ye adwuma bre ba ko obishafo ba ko ne ye adwuma no be bo nsan bo nsan wie ya so ma pack ayi adaka mbebre nsan kwa ana de o na so nsan ayi ne nso ano wo se company aso ma si de nsan bi aba nti wo hia bibia beje na me hammer wafo a edimrika wa ye na se abaji total pack bia na me hunu se enipa bi hia ben sakra mlewafo abrewa aw crop ma abaji total pack korensa rani fo bo nche amen ti so ni Nsaden no mu a mesraw ebra sempe ko so ni jai na e dia hohura to ni paso e gori pa ni ma se e de yare abato so
Hallelujah. Amen. Isaiah chapter 5 verse 11. What does I? What's it 1 year? Enti 1 year. One no so no patutu di century. Ebinu mu amu sori no patutu. Di century. Enu ko nkrase na wo. No patutu. No akobo anti ata apono. Anti ata so die kro nsori. Kwan. Eye ho ya. Eye sapon. What is sapon no a ma me no nim se sapon de nsankwa na ope. Your customer. Eja. Etia opa ubeko efuom. Akoye adwuma udi kai. Arensa anu odin. Etu nipa bia no ususu se ede na besie. Unsu ni nyina banwo. Obitime rensa sa na ne tiri nyina ahoa. Na ya tro. Ate se befe. Troka. Obitime rensa den sa na nu nyina. A change. Na na popo. Hallelujah. Amen. Nsaden Nyɛ ke free ho. Yes. Na so di ho agura e betwa photo. Rani for ba nche. Amen. What's it 1 year? One no so no patutu di century. One was sorry no patutu edi nsaden. One no was see per man sample one. One was see repair there ba. E man sample one. Tu ko su sa hodo no so a. Nipa bebrebe ana bo chenku a. Mo nsaden. Ntuom. Rani for ba nche. Amen. Na sa su bampane ne akotwi bra wei. Brother, eja hutie me. Eja ba pa na ubenya free mo. To me rensa sa na wako free nsa no de ka. Go free nsa no sa de ka. Yes, no wako free nsa no de ka. What nsa what de ka. Awo biaba. The best school fees ko nkotua. Free nsa boka. Rani baba no cha. Amen. What say? What's it 1 year? 1 year. One no so no patutu di One century. was no patutu di Nsaden Nyɛ. One no was see per man sample one. One was see per man sample one. Na sankotene. Na sankoten. Ane benta. Ane pintin. Ane tantaben. Ane nsa. Awo aponto ase. Na rade ne yo de. Na otweje bonyankopon ne ye ne na asam de. Won hwe. Hallelujah. Amen. Enti ensabru ne wiase ne jebo ne enti no. Nyame asam kwa nipa mpatie. Kwasem. So beti nyame asam be ko sport akorensa. Hallelujah. Amen. Oba support nyame atuma no. Wodi sikani ba guru bottom ape ahu for ma. Anu oba pie akobo so. Weekends no akoshi sikani nya. Nya adwuma de wonpe. Edu ada no pa. Afi no ope kwan obefa so obebu ni master fa so. It is wo adwuma bi ye ebi o TV asai o ka asai. So ti ase. Wo ebi a on tade bi material bi wo de komu obi apamo a entamfa nkodwada. Secret na America no. Because wo de kodwo de nipa no wakoshi sika ni nyina. E ka ba fie. Wakobo kohibla wo street ne so. It is a wonim na sika no koma ne se kinkirei. So fanya wa de na wo be ko no ko se adekro manya bi anto. Hallelujah. Amen. What the car? What for them and Sauran? What for it? Yes. What for them and Sauran? Run for one inch. Amen. Verse number 14. Verse number 14. What was I? Bible not trust say. What's it? Enti asama no atena konomu. Enti anam Nsaden enipa pinu adumo atoso a omutu ho na monte. Ama asama no so ade ba. Atena konom. Na hana no mu yiya. Hallelujah. Amen. Na hana no mu baya. Dodo ani padom. Na odi ni padom. Ani wona woni ka. Asase so. Asan ko ho. Hallelujah. Amen. Eti abrantia bitime kwa Nsaden no abro. Na odi akotre si anim. Na kwatra si anim ko dwika. Okon nsawam. Okon nkinan. Takurade. Hallelujah. Amen. Okon boase. Pristia. Prisia kwa no so. Ensa wa bro nti no. Na okodan wo magu dansu. Ye. Ofisu nsu no okodan wo magu. Ensa nyo. Mamponkum. Ensa kum nipa. So nma me ka kiraw. Nsaden ekum nipa. The brother, so pass ntua, twa ho firi ho. Yes. Shake na gubo de da. Amen. Verse number 22 no say. Verse number 22. What you say? What you say? 1 year. Ensanu mu barema. Ane nsaframu ahodenfo. Wana obo abonefo bem. Hallelujah. Amen. What TV ho anu hwese de advert no. Na sound bi ad na mase na mfifire bi a ete club no ne bia no ho ne. Hwe wo mo bo Nsaden ho dawuro no. Wo mo num bi o. Wo num bi. Dabi. Eni de biti wo no. De bia wa kama. Na safori nyina so man sakra mu godem.
Ko James straight. Wo bia bobo Nsaden ho dawuro. Se nipa nkɔre nsai. Wo promotu es adia enye ama nipa akoya bi. Wo ko James. Panity. Nsem connection man. So jase. Yes. Wo mu nyira mo nsaka po mu ko James. Radio presenters fo bidom. O ka no a wase makwaje payo. Makwaje payo. Adia woni mase. Wo kɔbɔ ho dawura pɛde. Kakra odi bogu botom ndi. Woni mase. Rade baba ne nche. Amen. Nsaden send nipa. Send nipa. Papa. Proverbs chapter 23 verse number 20. And kwani jini asafo a ye wo Kumasi Sokoban village ana motie enka wo affiliation no. Yes. Tromfin Nsaden ho. Amen. Rade baba ne nche. Amen. Proverbs chapter 23 verse number 20. What was I? And France Adrianfo. Enti hweye na wan France Adrianfo. Wona wo se won honam mu. Abranti a wasi so ababa wa wasi so. Mema me a wotie me, eja wotie me. Hweye no ko France Adrianfo. Na Sadriam no ohini bedi hia. Wana wo se won honam mu anamebwa. Yes. Wase nsan o wi a ehye woni padua. Se woni padua. Nti de di kan. Etimi ma wonya mujabroso. Yes. Alcoholic. Yes, etimi ma obi nya mujabroso. Wo de opa busa health centers ni nyina asema me ke evangelist me ke sebeboa. Obi a onim Nsaden num bia no mujabroso wo ye te ubenya nsan wo. Obu onso a wo setimi nya throat cancer. Throat cancer. Yes. Alcoholic and you know drink your samana. My throat cancer. Who say your liver cancer and hepatitis. It is so good hepatitis no hospital. Doctor need to busan say uni Nsaden uni alcohol no. Rade ba wanenja. Amen. E say to me ma wonsu me ya bai. Etutu ntokuro. Nsaden. Hey. E plan ba. Pa. It's a bad figure so near kasa say ya. Ya can say and someone your name. Rade ba wanenja. Amen. Etimi kura ma stroke chewadwen. Stroke chewadwen. Yes. Chewadwen. Stroke Nsaden we. Etimi ma stroke chewadwen. Etimi ma brebuo mu ahrawa yare betinam. Esa etimi ma udompe mu nyina ya mere. Wa go. Kan kura no obusuma na ne se wo so. Obi obi hye no bi ohu se wo so pe mu kura ne se wo so che nyina. Eye onimtwa Nsanoa. Oso gas mu a ware nsasa maja uti gas ya wo so mu a enti awusu nyina ti bibi nkasa njira o. Kun efri Nsaden we ho. Yes. Rade baba nja. Amen. Nsaden asema ya kan. Se wantimi ansakra na wanya ya e change uni padua. Change ni padua no. Wangala wo se wo free ni party biem. Enti ema u free. You can't say respect. Nipa mu biem. Abushano e fanya hwe. Dabi. Rade baba ne che. Amen. Ese wa wade. Hallelujah. Amen. Ese ma unya hombone. Hombone na wo beta. Yes. Sawan sakra na unum Nsaden ko akira. Ensa no sa emfiri nyangopon mu. Ebie wani. Demonya hombone. Ko ensa fo no ma ben pa. Ese ma osa be ya torofo. Enti se ho wo bi kokro bi na obenya Como once motia, Kwawinsani na information. Kwawinsani. Sia de phone. Kwawinsani na information no. Ana sa say di pa wonsan no atuma. It is a cancer den wo asemo a, me say brother, me don for wasi so. Entu sa na mo no bio. Temranti a wasi so wa brabom, mo tumu fri Nsaden we ho. Grande baba nja. Amen. Babu kaseti Nsaden. Na onipa a oton emu obewe burubia nso no wan sakira ukogem rade baba ne nche. Habakkuk chapter 2 verse number 15. Die wana oton sama wana hadi aba wana oton Nsaden wana oton Nsaden. Yes. Wana woma wo yonko no anom bro na wo hwe won dagem na wo hwe won ma dagem. Yes. Hallelujah. Amen.